Bible we Nokwafo ababa wa ye friend no Ohemaa beauty say no kre say onim opanyi aye friend Akrobeto a tware ko benifa so oye onim no a yeah baba onim panyi no Bible we Nokwafo ababa wa idi asem bi aba say opanyi ye friend Akrobeto one no aye bibi da me pese me hunu say ye no kre say Akrobeto wa hu ababa wa yi ne ho da tware ko me nsa lifa so Bible ye Nokwafo masem ka etwato ni abrante ye friend Sarkodie say ye no kre so one Yvonne Nelson afanyin sen amana say da tware ko bi bonkun so o ma afanyin sen amana say Absa for yasanuma de hye bi onyame hira wo sende wakom amantiase na wo hwe dwumade e na Nakoah Elisha TV so misra wa say your first timer say de bia misra wo no na wa subscribe ya say notification bell na domo no wa mi aso ato all kire say the video bi ato ma obenya bi ahwe we are ye we my like comment na share my enko edim sanse de dwumade papa na de bra sunsumu komo na ne atrase ye de ebra onyame edi partner say na nsam no de do so papa aye hye nkobo no aye huhu asem na ne papa anya ntoboase ama me se obewurawura sunsumu na question bia nkofo de abedan ya mebusa no wato no boase ayi adoma bibia ye kaba wa pa me ko ne nchen na ye nhye ye nkomo twetwera se nyo bia se the great agra prophet Nakoah Elisha we ebrem difo no sunsum na wode subruta papa mo akwaba yeja bibi aboko de obi se me nka nche so wo ba ya atonyom no sa sunsunyum no sunsunyum no o so se fia na ne huhu mu kenyan ai ede wo ye ya so keto sunsunyum de ede wo ye yeah asida ni aye ya me de nyame aya rade anyo asida mponi aside ayeye asido asida mponi ye asida Ani aye mi hedi nyame aya erade nyawa asida mponi o aside ayeye asido asida mponi ye ya omwa o ye ya omwa o erade ya bro nana nyame bro ye ya omwa o erade ya bra ye ya omwa o juma ye ni o sunsumoi ye ya omwa o erade ya bro Nana nyamie bro ye ya omwa o erade bro imaja adumo erade akwa Elisha nyame gasie oprikisi erade bedi akwa erade ne oja fa adumo yi osunsumu okonfo odomankoma ode ne hu erade ne maje mi bodi o frɛ se nyangoto frɛ so ai Osunsube omro adumo omro meja wosre omro oduma nkuma omransa abam wetumie omransa abam ojumenie omransa abam ai adumo omro osunsube omro Elisha nyankopona omro meja osunsube omro meja Nakoah Elisha nyametumetia mama ho na sane But I say, let's find this one bumpire cry. Yamisha, pa, Yamisha. About young rain, 7 when Uncle Ford and Sembia bedami. Yes. Now say Ghana, and Yamonane. Obetia and say, Mammy, this why I fed up. No, I fed drew, no, come no hokunima. Obi, how would you be see? No, the Oman sign a con, no, a cuckoo. Now, me ya no bupu as and by. Yes. Penibu on a bupu, yes, what the Oman sign of Okuno. Sa ade na ya na eye den ne masa ade ni timisi pa aduane de asetran enkwa ewo nipa ho a eden so obi tumi num adoku no de a ahoma hye de ko no okunu afri wiase karaji baba asem ba ko pe na me woka ewiase enye easy say obi be fa dry den anum akum ne ho ana obi be hye ne ho akonfo aye den akum ne ho okay before obi be ebeba obi trim se menum adurewu ana mesha me ho akonfo na sa nipa no ne kra ba bia ne nam nyeden enye okay nti eto de e den ma nipa no a na se ne kra adure chichiri na honhom ne nka ho a nipadua no ntimi nya hwe okay nti before obi be fa homa se ma hye me ho akonfo maku me ho no sa nipa ne honhom ko
de aka nipadua no wontumi ndene ho bɔne na na obeye okay just obi twetuo hwe obi so se mekun before be nipa se meku odi tu ahwe wo so no saa nipa no bɔne no honhom na ayden abɛhyɛ ne ma ɔyɛ ne ho hwe njesu akun awie ɛno nti obi tumi fa ahoma so koku no afi okwa esansa ne honhom kɔ yɛ nti no awudi ayden abantim preko pra ne honhom na ayden abanimu na ni ayden abane so kai no agyae onyankuni ho biem nti sɛ wo honhom kɔ na honhom na ama nipadua no ontumi ɔyɛ hwe nye yie bon ewuo na obeku ho bɛsɛ honhom ne kɔ na ɛba ni ɛba back dia nipadua no afi bɔne bia wo bia otumi gyae tana de nti nipa dasani bia no sɛ nyame honhom wɔ wo so a ontumi nyɛ bɔne okay bɛsɛ nyame honhom firi wo so a bɔne obi ayɛ bia obetumi ayɛ bi okay because honhom na ɛbo afɔ no atwe ne ho okay Otu me kana say Matias e ba honhom na oya oboafo no wa hwe ne ho nti e ba sa boni bia utimi ye bi utimi nom nsa utimi nom jot utimi bo adwaman utimi bo basa honhom na hwe ne ho okay that is it nti se honhom no ka wo ho a utimi nya boni utimi nko ade a du be ko amanenya mu nti bi fa obi be fa ahoma se mi ku me ho no na ne kra ba bi na wonye nipa no ba wu dada unim se obi wa adwuma mu a ye yi na di for no reason yes ono ahu ne wo se menye hwe yes manager ne so yi na di no obusa ne se ma ye di nte oyi madi a o se minim de wa ye ba me ana me yi wadi ye won kofo bebre a o mu cases abeto manimu a papa the same thing o mu se onim de wa ye mpo ene ye yi na di afre adwuma mu de o power Elisha monokofi e kan so on frɛ Elisha but o mu so person busa se abusua ka ho bia na etisa because kofi ye nyi obi adi kwa okay so obi te wa wo se menye hwe ye yi madi never onye hwe ye se ya de ye yi wadi e ya fidi sum ne yesum na ayi okay yesum fidie na yi wa wo ye nipa bufu na kan obi nye obi hwe e nipa hu pen ne buafu na buafu utimu se nipa ekra okra wodi wani wo ho feche ne pass no wodi wani wo ndam kwai bone so nti wiase na de kofi me ka kire wo prince wiase obi nye ne bibi kwa niema bi ekoso oni power settem wa brabom bia na wase kire e wo ba bi efri okay enu nti na nyame adifo ye den e wo ho se de be ya de ekoso wa brabom a wonte ase wo ba fre difo no wa kan susum sem no ama wa hunu se de ekoso yi aha ne fri okay na ha na wo fa obenya nkwa ha na wo fa obenya wo fa ahodie ha na wo fa onsa beka de wo hwehwe okay yes adentina favor da obi so na favor ne mani nya niema akese na obi de favor no nya govi shebre yenton na so yeje shebre na me shebre na me de ba he na utimi ji obi de ma me na oje me de firi usam na me ka kire wo se shebre yenton okay na so ahonhom bone omo sesa shebre okay Matias uti hwe you obi o hwe Elisha nyame bone se obey ness and na oton pay water or traffic that's very true pa so oton den oton pay water or traffic obi ye obi nyame bone se ne daachi obetena brochi mem and na odo afu no kre na brochi ni afu mu ko shebre ne yadane no okay kofi ye obi nyame bone se on na be ya abusua ni nyina ti me di pakese ye pa and na wote toilet ya no na wote tipi pa mankrofo ya dane ne shebre kofi ye obi nyame born se ye pe bema wo fi a on ne bema wo fi enne ya ne kɔhwensani ɔnom nsam obi do ye mu ne wo fi ho baako sei basa niema ekoso wiase we mu no nti obi hwe na kwa Elisha bibi koso obere mu a entena se nyame beye esa ubewu am yakosie wo nkwasiesie emobra na wo so manfaso na wo tofem a Bible so obi wu ni yansie ni yie opon ba kra wo manfaso chen edie ne be ma obi bewu a yebesie ni yie obobra na wo de fa brabo di agoro ewi ase ne ye ba na brabo ye ba no de ben abrabo okay bobra na da che wo tofem a ya ye oboko de wakoto okay na wa mbobra kopi wan hwe yi atrogo krampo ye mfa wufunu nsiso
Because a busia ebe pie mu no, they are wicked. Ahun me wo fie, omo tiri mo den. Ye obi o hwa Elisha Kofi. A busia be pie mu no, o ma me modo, and then when you ono so odo. Family cares. A busia no me wodi so. Ye obi o hwa Elisha o ma me anware, ono so ya anware no. O papa anware ono so ontimi nware, be mo ontimi nware. O ware no wajai, o ware no sanete. Aye no mi bi de busia ni mu. Ye obi o hwa Elisha o abusuam ye kasika wo fie na so awo ebi ni ebusua ni mu ahoto ebi ni ebusua da bia ya ye wo fie da bia ya le ha obi ye obi o hono o hwa Elisha Kofi ye kase ni petitiri wa nka wo ye bi eso ne kra enie ne gi wo wiase o ti dia me pese me ka kire de o hwa Elisha ne se o ha obi a wonam mu bia no e wo ne pomasi bre ene Elisha nkasa the to me wo ho a ahonhom be kasa wo brem enti dia owo abrochiri owo Ghana ebia nyame anim ne kurani wa ko adwuma bi ho wa ko nkrata asem wa ko yedie bi ho no sankofo ne nyina no omo wo mu arehwemu se omo frɛ wa bibi betumi asia na Kofi oman be na Elisha me bani so oman bia ni ho a me mani so enti me nim ba bia wo hwɛ me firi oni frani ni se wo wura ye me nim ane se me de mani aye den afi nti wo a wo hwɛ Elisha tie me ba bia agra me honhom firi no eno nye wa asem de wo hia ne se de wo namu no ebe firi wo so de wo hia ne se de wo hwehwɛ no nsa beka de wo hia ne se amane na wo mu no be firi mu eno ale hia wo o se me de minim hwi o de minim ane se mi wura ma mani ate enye ne ba bia agra honhom firi priwuti dia agra honhom be ya aboa me ene hia prewu yedie na wudi yi a obi antimi nkasa wanim obi sokora wo sa adentia animonyam bi atɔ so yedie bi aba mu sanete o sa sunsun mu yare obi me ye honhom frani o bibia ni ho amenye sunsun mu yare ye bi wo ayi we ye tantan ade amenye ene kotu good Adia Elisha menye any kutu good mame. But apart from that today, apart from kutu good mame bibia. Ono onya good wo fi akọ. Atetefo no edie. Ka wa meto. Tu good wo fi afa. Adia menye ni kutu good. Apart from kutu good bibia. Elisha nkasa. Okay. Baba, mami yanko Bible no kwafo so isa se nkofo afene pa. Yes. Ni yafa ni djuma ne mpese odi ehwehwe mu mienu mami. Yes. Na etumi di djuma di ni wie. Di di kan. Wodi ma Akrobeto. Okay. Yeah, Akrobeto yes. Who knows tomorrow? Yes. Ne ho asema ba TikTok o. Adai. Ensemu a ye di ato papa iso no. Me ye sure say ba bi owo bia so wati bia hunu bia na yema hye no. Omo so wa ye de. Ababa wa bia fa na Ohemaa beauty. Oh TikTok na papa ensam. Ensam. O si Akrobeto ne dai mrebi. Ene wo Akrobeto twi ni papa. Ode no ada. One na da. Na sa Akrobeto onye sra. Wo de wuti. Na ka no kwa de nye problem. O si de ha no nti ame no ba abonte be ka ne se wo ka sha Jaku asem ba ye a obi aka bi no. Ana Akrobeto mbuza no no ka bi no so. Na se Jaku wa bobra na ode asi ne fie. Na me kura na si ni miguso a yese menye sika na me de bi asi fie. A me wono se si foforo de ama me ma ene me yere na o makotem na ba wan se chese me na magimi. Ena obefa me use me. Okwa no ma me 100 cedis. Oni me koda se santase. Nem koda o santase hotel bi. No ma me 100 cedis. Tese me de magimi. And again so on na asema ayi Akrobeto aka ne de ena one no. Obehwe se omumieru nya omo na. Tese asem bia wo huntasem bia no de beba bonte. Baba ni o. Nkofo se o ga no aso o pedin ga no so twasi ni bi. Okay. Na odidu o machi tutu o montade ba don se twa bi. Oti ase. Enti nkofo adwuma yam tata se na ga yi wo sha se ye bibi se ada edin na opa ada. Kofi. Assembly o mo asema wa. Hwe. Mate ni. Obi odi mate. Na mpana ene di oto nzu o traffic mu. Obi odi mate. Na mpana ne hwan. Yo oto nzu o traffic. Ana obi so Akofi. O ma kansemo. Di oye bank manager. Aya den a obechi akokoma na bi wo bank ho aye den. Ndi Kofi Dabre papa. Se krama ka nipa enye news. Ba nipa be ka krama news.
Aye den Akrobeto tini baby obi anka ne ho asem. Aye den afi de we bi ba bonte. E na pese. Pese mu se girl no e fa no Ohemaa beauty no obo anto no twa to Akrobeto ana se ne okasa Akrobeto na da o ma ne 1 million e no kra na. Oman saying. So o ma ne 1 million. Okay. Na wo so ye japade de ma no na onye japade wo be ka se o yire ne wo ma de o ko pefie abra onu na wo yusu. Baba no say your friend. Your friend Ohemaa beauty or TikTok. Ma men sha de wa asese. Okay. Bible ye Nokwafo. Ababa wa your friend Ohemaa beauty. Say oye nipa kokwa. Hey beauty dey say obe kokko. Ya boy tuntum. Bible ye Nokwafo. Ababa wa your friend Ohemaa beauty. Say oye nipa kokwa. Tware come nsa nifa so. Oye nipa kokwa komi nifa so a. Onye nipa kokko na oye nipa tuntumu a. Tware come bonkum so. Oye nipa tuntumu a. Kofi oye den. Oye tuntum. Oye tuntum. Etwa akọ bonkum so. Bible ye Nokwafo. Ababa wa your friend Ohemaa beauty. Say ye no kre. So onim opanyi aye friend Akrobeto a. Tware come nifa so. Oye onim no a. Okay. Yeah, bobo. Yeah, onim. Bible, oye Nokwafo, ababa wa idi asem bia ba se opanyi e friend Akrobeto, one no aye bibi da. Me pese me hunu se ye no kre, sa Akrobeto wa hu ababa wa yi ne ho da. Tware ko me nsa nifa so. Se Akrobeto wa hu ne ho da, tware ko me nifa so. Se Akrobeto wa hu ne ho da, tware ko me nifa so. Se Akrobeto enhu ne ho da, tware ko me bonkum so tentem. Se Regie. Baba. Edi ne hu. Bible ye Nokwafo, opanyi e friend Akrobeto, so ono so onim ababa wa ye friend Ohemaa beauty a tware ko me nifa so e. Onim no a. Hey. Onim no. Bible, oye Nokwafo, opanyi e friend Akrobeto, masam ke etwa to ni se wahu ababa wa yi, one na wura edai ba kumu da, ama bibie sia, tware ko me bonkum so. One na wura dai ba kumu ama bibie sia. Sa one no awura dai ba kumu da na bibie ensi a tware ko me nifa so tentem. Covid ebiem. Obi si trodo matwa de wo no enti sa bebe na tie tobe TikTok ni na enu ani yehu. Aba de to so mienu. Aha. Yvonne Nelson ansen ya. Oso one sa akode akoda. Ama sa akode ani ehwe ni yin sai. Na meni obi akoda meni obi akoda. Uri to boy, ye na omo ye celebrity so, ye di omo chi o. Etire ya na bibia bo bia pese hu bi no. Ana o se sa akode so ompanyin sai no onkoyin tungu. Ho na asem ne wo no. Busama me say ampa oni ni fafuru ama sa akode ka so nkonyi tungu ana What's your friend say? Yvonne Nelson Nokwafo no Bible ababa wa your friend Yvonne Nelson so oye nipa tuntumu a tware ko me nifa so tentem oye nipa tuntumu a onye tuntumu no oye kokwa ko be bonkum so tentem oye kokwa kofi oye ka kokko oye nipa kokko okay Bible oye Nokwafo ababa wa your friend Yvonne Nelson say onim onipa your friend sa akode e wo man Ghana mu a onim no a tware ko me nifa so onim no a okay kofi onim no Bible ye Nokwafo masam ke twatuo ni abrante e friend sa akode say ye no kure say one Yvonne Nelson afanyin sen amana say da tware ko bi bonkum so e omo afanyin sen amana say kofi ye no kure Nakoah Elisha Nakoah Elisha me say no kure sa akode ne fafuru te say de Yvonne Nelson e kan ye no kure Bible ye Nokwafo ababa wa ye friend Yvonne Nelson say ye no kure say sa akode ne na yi bibi da tware ko me nifa so sa akọ Awusa for haya ne de musi ye ni din di the great agra papa si me ba ko de opeso ka twato ne enko de me pesa me kan nyina ne say de won ti bibi ase ana de o pe bibi ehunu on friend Nakoah Elisha Bible Nokwafo ni ye de ye abusa ade bi ekoso abrabo mu a won ti ase ye wo friend Elisha mehwe akiri ne makamu no kre de a kire wo etoso biem de ye nkrata asem adwuma asem o haw bi na wonam friend Nakoah Elisha na ewi ase tumi wasase so me je nhira obi bia Awusa for ye na mu nyina ma se ajanso nhira odifo ene oje mere de ma ye na ye twetwe nkomo Nakoah Elisha the great agra creator bofo na ebinum so efre nyame nhira ne pa wo so a wo hwe me no nhira ne bia nko nche ne mom mesre wa number na da so na odifo twetwe nkomo de upa de bia mu hwehwe mu odifo be janto bo ase na hwehwe mu ama na bibia so aye kama bidi e de kofi boku kofi free ene chichi me ban fra nyame nhira no ntena ne mcho share next video de obi bro ya kramina